Adetia wo Ahafo mantamu abo mantam ne mo pani a wo hwe nwumasua so aboso mame Lucy ama ankra se ene wode nhyehyɛ pa eguna kwan so nti ama adesua ne adekire afa ne ntoma pa efra ewo kro ne mu Adesua supon aiwo Ahafo region no ekoye adesua review ewo akyerensua no eho ana akyerensua achampehene nana adusipoku ebo education director wo Ahafo mpatem abaso Lucy ama ankra so de ne ho abo afore aboa ama adesua ho nsem etumpon ewo mpatem o kyeremu se mami aye dwumaden de na ho odin abeboa ama adesua ho nsem ewo mpatem no apagya ebi ni wasi exams a wo mo ekotroye no wo mo ko wo mo enim BEC exams a womo etroye ni so enu so womo ekowo nanim ene niema bia eka ho eye regional director no maame no wa ye adwuma papa sanse a wo hwe ba bi obefa eye enwumasua elfrie ene ne ba bi ode adura on se yakoye nim yi na yakoye nim no na o se ye nyina so ebo ni chidom na adwuma die no wo die no enso so ebe wie peye na ye hu ni se ene Jumadi won say logistics esusu yade a ha adwen Education director no Lucy ama ankra womo ebo na baso no ene Adom News nsentwefo atwetwe nkomo no wode to dwa se adwuma wo beye no woni omanfo ene kabom eye sa ne dwumadie no wosan so ene esukufo ene awofo mo ekabom ene ma sa impuntue ebae se wanda na oshi Inti Ahafo ni enum se ne ya region foforo ayate inti ye mfa edwumadie entofo ewom se ne eni akade bebu nanso me mpanifo a me behia on ame ne omo ye adwuma me office for me directors any region hampanifo ne nyina ye tena ase eto adwinhwe kwan ya befa so aye inti ye tu anamo ye ko schools ye ko supervision monitoring na ye hia bi mu ne nya okasa che ne niema a ebehia se ebeboa ngomasua ene adikire no ni nyina ye de ni nyina egu akomu a ema eboa na meka tudwa na nanum aboa en papa new months NGOs philanthropists individuals oma aboa en na wa hwa presentation a district ni ye no uhu se district bie ni ho a omunya mwa